adofo ne anuanom echia obibia ejedi senyankopon adom obia nso ye we Acro Life updates Acro Life sensema ekoso wo ekropon krodie mu anase itwegu kwapemem na yeboboso amamu na wotwe anase obosoma atwam nsema akokoso na yerebobos biso ayede amamu na wonu na eko na esinsu fie awon amontambe fie no medikan yebehye asewo na ampem dako okoman tufu hene na ampem dako dikan ohene ba ohene na adeduanan no efe nika nije se bempen aduasa ohene bi ayi anase obi ayi 40 days in sana amanfo keka na meka no kwapenyemia tenase onene okoman penhene asonayene wo ho na akwakoturuku wo ho na efe amamprobi hene nso na ohobi twafo hene nso ohobi adofo na akadomfo nso bible boy na nkofo rebusa se 40 days imponi na ehida no na ebeyeden eno nso humfoni eniade nyina ku YouTube channel wi so o di echia anase wahwede dawa obehia mo foforo na wahu na ekoy eno echi no nso no na amamprobe hene nso mai asote se ntisi odogo bi enu abebi aye anase won atuniye efise odehye kodwokese wa orikase watu ono na amamprobe hene no onye ntumza na onne na abusu anyina nje ntumza fise oho ahene wona na efo bugo nketia emma won agya baby ntrae nkanse won agya ni nti onum se okwapin ni bia wo ofense na na kwesi akufu na won abetun adoso nti onne na abusu anse wonje pene ene ochenechi se watu amamprobe ogusu yo hene ne se nti oba 40 days eja odi asawo papa fonton from me na bomai odi asawo ni nyina gu YouTube channel isu ya ko a obehu se ohun su ya na wa share ma onu bia ohun here na echi mframa bone kese abo afọ kwapemem yante asempa yante asempa wo se chiabia abusuam ye kase se chiabo abusua pe na aka moja ne nkete nyina abrewati alili anase obi apen lili ne yenya ne ntise wada ne sambikum so anase watoa yene nanom akwantu kese no watoa yene nanom ho atesema ya atenen na yenya wiwi mungu ne kware ewo mu ye nti atesema ya atenen se obi apen lili ajama waye nyakoponde asema ya atenen efe ifu a wo se bimuso yo hene bimuso yo hene bimuso yo hene bimuso yo hene bimusi oye kuruntin hene kuruntin hene amprempren singa na nemranti din de kwaku abuaje bimusi oyo hene bimuso yo hene asem kakra wo ho na eno na nemba beka ba ne yenya ne tin se kuruntin hene anase ode shi kwaku abuaje wabo foto sahene asum wabo foto sahene asum memre da ya etwemu ya memre da etwemu kwa ya 2nd May sani nyane tin it's the 34th May 34th May yeah me date ni me shada dia be ye mo fanche me telephone na hwefo nyina mo fanche me 1st 2nd 4th May me da say 4th May okohia nana foto sahene wo eyi ase na yenya atesema yeti ni se okache foto sahene se onchian no se orinchian mu no na oyi ni nsa no de bo nana foto sahene asum atesema ya ate ya tuwa be nana foto sahene hu ne yenya mere ne nkasa ba atesema ya ate ni se odehye kwaku abuaje anase se na bi mu kan kurintini abo nana foto sa ahene asum we ensema na wotwi anase obusuma ekoi ya atete we kropon nsensem ne de abremo Acro Life yes say in YouTube channel you be subscribe ya mayen na wa share in videos any audios ayi fa social media iso na afoforo so ayede ehu edo bibia ase sana nansen yereba beye no sana nansen yereba no na ebeti bia obosum bi anase na wotwum bi asem bia ebebe wo fie anase atesem bia ebebe wo fie anase bibia ebekoso wo fie no yede hu sima beye enum pe bebubo so amawo
na watie na wahu na ekoso edo bibia ase so okoso hwe Akro Life ana so obi koso etie Akro Life